Muga deɛ ma no yɛ me ya ne sɛ, wonim sɛ me deɛ NDC foot soldiers deɛ, m'ani gye wɔn, medwene ho kyɛ me biara. Meyɛ foot soldier. Na waba no maba cocoa board because step by step, wote aseɛ? Deɛ cocoa board no nso so kura ne ho different. Na wowie a na ɔba bɛtra ho na wabɛ wabɛ wobɛto anansesɛm akyerɛ nipa na motoɔ ɛna mutaka deɛ ɔka ho ntie, mutaka deɛ ɔka ho ɔntie, ɔyɛ hwan? Ɛhɔ yɛ no dea. Make sure sɛ ɔbɛsesa mutaka. Wayɛ ma NDC foɔ bɛ ɛwu, NDC sɛe, NDC maame no na anya biribi, papa na anya biribi a ne mma no ɛ yɛ pusu ɔmo ahyɛm na nkɔm nso anya biribi a ɛnɛ mutaka yɛ wɔsi akwan, wɔsi kwan no nyinaa ɛna NDC foɔ mpanimfoɔ te hɔ yɛka ho se national foɔ nka ho. Ɔmo mfasoɔ ne sɛn? National foɔ mmienu, general secretary, chairman, ɔmo kɔ cabinet meeting, ɔmo mfasoɔ ne sɛn? Ɔmo interest ne sɛn? Ɛdeɛ na ɔmo yɛ eti nkurɔfoɔ bɛyɛ bɛn mu kɛkɛ. Ewie a biribi ba a wɔawie na wɔde agye na wɔawie na mo kɔ bɔɔdo ba a yɛfu sogya wɔnya bi mo anya kɛseɛ na mo gugu so ɛno mo twi so baabi a nam wɔ adeɛ na mo antwi so wei ɛ normal one no nka ɔyɛ ne nka ɔda wei so. Ghana publisher. Ghana publisher ne nka ada so wosɔ ne nka so A4 sheet ba mo twi so, mo twi so deɛ mu ɔdɛ wotem aseɛ, ɛno na mo atwi so na mo de da so fu sogya deɛ na wɔbɛnya ne deɛ naa ne deɛ ɛba so yi, wotem aseɛ. Yɛbɛkɔ World Cup, World Cup obiara nim sɛ adeɛ a ɛna boa supporters, wotuma meba ne ɛna boa supporters ne yɛbɛkɔ World Cup a Kofi Adams ba bɛgyina abɔnten ɔsɛ abaa ne nyɛ ready sɛ ɔde obi abɛkɔ. Hey Kofi, na wo CV no, wofi wo CV na de wokɔ hɔ. Kofi, wo CV wei na de wokɔ tena hɔ, ɛyɛ full soldier na de wokɔ hɔ. Ɛnka sɛ ɔbaa no de nipa bɛyɛ 3,000, 4,000 bɛkɔ, nhyehyɛɛ bɛɛ ne yɛde kɔ na aka sɛ deɛ ne ɛto aba mu ga meka wo nan sɛ ɔmo ama NDC foot soldiers ɔmo anya advantage. Canada nie, ekuro no ɔmo pɛ nipa. Mexico deɛ, hustle place ɛne ne imam ne sɛ wopɛ hɔ ano afa ayi so anyi a mi wɔde ma yi ɛwɔ ahyɛ ne ahyɛ ama ne sɛ wotuma sɛ ayi Trump sɛ ɔnfa ya Canada de ɔmo sɛ mmara asase da hɔ mma nkurɔfoɔ yi nkɔ ɛna yɛn deɛ yɛn ti nkɔbɔ busia bɛ sɛ $2 billion yɛn fa nkɔfɔ nkɔ yɛpɛ ne yɛbɛsom Ghana. Mo ma NDC foot soldiers ne nkɔ na ɔmo bɔ ɔmo tuma bɛhwɛ ɔmo abusuafoɔ ɛdeɛ na musu maa ti sɛ. NDC foot soldiers ɔmo asoma wɔn ana. O sọ ɔmo ayɛ dɛ Ɔmo asoma. Mɛ ne ɔmo na nam ne ɔmo na didi ne ɔmo na kɔba ɔmo ɔmo haw yɛ me haw. Ɛnɛ sɛ ame ba nipa bɛyɛ mmienu mmiɛnsa ɛna ɔmo frɛ mi siya kɔlɛsi o aduane a nipa bɛ di kura mpo mu ni bi. I'm telling you, yɛ mpanimfoɔ nim na deɛ ya ne sɛ yɛn nyinaa yɛakɔkɔ kum nam naba ɔsono aba yɛde ayɛ nkwa no nkurɔfoɔ sɛ ɔma nkurɔfoɔ ni bi waduru obi a wɔne yɛ CEO yɛ wɔamfo platform da, wɔankɔ baabi ada, wafa kɔna so yɛ ni baabi ɔfa a yɛ onyaayɛ wɔnyɛ CEO adi wɔsɛ wɔne obiara ni asɛm wotuma sɛ obi ama ne wɔfɛ so kɔ a wɔmfiw na saa ne yɛbɛbu man yɛba bɛyɛ ma adaamɔnifoɔ yɛ asa aba bɛgye na CEO bɛ no bɛfa wo tɛsi mpo a wɔmfiw, wo tɛsi a wɔmfiw. Ɛna anam ka CEO bi tumi frɛ me, ɔfrɛ yɛ aba mistake mi ne kasa ɔsɛ ɔne ɔpɛ sɛ ɔne n'abusuafoɔ yɛ party etu ɔnyɛ ready sɛ ɔne mbɛkasa CEO wei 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 na ano ka bɛbɔ didi wei wei na wafa adwuma sɛ ɔde ama no. Kwadwo, mene wawie. Ɛna NDC bɛgu no. Mene wawie. Ɛyɛ nkurɔfoɔ a na ɔmo nyɛ NDC foɔ. O mmara so. Me mmerɛ de ɛnyɛ so baaba woyɛ awɔ sɛ Microphone. NDC guo no ɔmo gu no, wɔn gu yɛ party o. Microphone wɔ off. Na ne yɛkɔ pa yɛkɔ election a yɛnya kora nke 60. Bawumia de so soft baadeɛ yie yi wobɛhu ano ɔne akɔbɔ draw na ɛbɛkɔ penalties o. Every boy obia game na sɛm bɛsi because so I'm prepare ɔno bɛbɔ draw na ana Morocco fɔ kɔyɛ rough wokae ɛsɛ ɔmo hyɛ Senegal hands down. Wɔn di agorɔfɛ na akɔdu penalties paa yɛ na wɔn awie ɛna yɛ apɔn no cup na wɔn de kɔ no wobɛtena ma kurobo nkɔfo wei abɛgye amamu wei na wɔn abɛku yɛ. Yɛsrɛ NDC mpanimfoɔ mo make sure sɛ reshuffle yɛ ni date yɛ ni time ɛde yɛ reshuffle. Wode obi ba nnɛ no ɔkyena wɔnyɛ yi no yi no da bɛn na woyɛ reshuffle adan yi nkurɔfoɔ to gu. Me ne wo kasa yi fishes me sɛ makate bɛba hɔ wɔbɛba hɔ nom ne tɛma ɛyɛ sɛ yɛnyi adwene ɛ fish bi a ɔman yi mu yɛnyɛ yɛnyɛ obi. Ɛbi a wokɔ no ɛyɛ, it's okay. Na mo deɛ mo ntena hɔ yɛka mo si daabi, yɛka mo si daabi eduru so a yɛn no bi deɛ yɛnkɔ baabi a o wobaa yɛ ɛna ne muga ɛka no wɔba bɛtena baa mu kɔ 2 years ntumi nkye kakapɛ, wonkye kakapɛ o ɛna wawi akɔkyɛ ananse wontumi nyɛ hwee. Ɛna na aberanteɛ bi ka mo animguase na mugu yɛ korɔno a nkurɔfoɔ bɔ yi nyinaa ne nyinaa yɛ nɔma. Ɛnɛ obiara pii obiara tumi kasa, obiara sɔrɔ, obiara wɔ ahoɔden a wɔde kasa adeɛ ntia because of woyɛ appointment ne ɔka wɔtumi appoint attorney general ɔdawubɔfoɔ ɔdawubɔni na ɔbɔ dawuro ɛna wabɔ dawuro abɔ dawuro bɔ dawuro wɔsɛn ah woyɛ press conference wɔntumi pɔn fa nipa baako nkɔ gyina court. Wɔde nipa bebree akɔ court. Ɛna ekosi sɛn? Nipa bebree akɔ court. Ekosi sɛn? Sɛ kɔɔto sɛm ne deɛ. Ɛdeɛ kɔɔto sɛm na aka sɛ kɔɔto na yɛde nipa kɔ no muga ɛyɛ sɛ wode kɔ anaa deɛ ɛdeɛ. Nhwehwɛmu ho hia. Kɔɔto na yɛde kɔ no ɛyɛ Africa ne ɛwɔ no o. Ba yɛnkɔ topic no so. Yɛkɔ so yɛn yɛnfa kɔɔto yɛn ah yɛnfa kɔɔto. Sɛ yi si yɛ Yɛnfa kɔɔto mu oh yɛnfa kɔɔto no nipa na ɔtɔ deɛ nipa Yasɛ mo direct a. Nipa na ɔwɔ deɛ. Ɔwɔ he fa. Woyɛ topic. Woyɛ topic. Mɛ mɛ nyɛ si wɔn kɔ topic. Ɔwɔ he. Maame nkasa Wobɛ discuss me. Na Na yɛnyɛ wo appointing dɛ. authority. Yɛnyɛ wo Na dɛ. ɛnyɛ ɔdɛn. Masa mo nkɔ topic. So pɛ topic. Wonyɛ topic. Yàmà wɔ bi attorney general ɛna ɔsɔre a press conference ɔsɛ kasa mi nya akora mɛyɛ deɛ ɔsɛ ɔyɛ ne ho nyɛ ɛna ato ɔntumi nkyɛngye akɔ yi ɛna ɔsɔre a na ɔba bɛgyina hɔ no press conference press ɔdawubɔfoɔ attorney general ayɛ ne ɛna mo te ne ho saa na NDC ɛsɛ na ɔyɛ champion na ɔyɛ ɛdeɛ champion na ɔyɛ bu ma champion ne kɔ court yɛn hu sɛ ɔyɛ champion wɔntwa tawu wɔma nipa si afem ɔwura ɛbaa na ano ɔkɔkɔ gyina sɛ sɛ otumi gye nneɛma kakra kora ɔbɛda Nyankopɔn ase ɛɛ afei deɛ ɔde aseda na ɛba mu ayɛ ne ne wei te ne ho. Meanwhile wɔ lawyers kuku dam yɛ ɔmo hɔnom wote wei ho nya reshuffle wobɛyɛ dɛ na wɔma muo no bɔ wonim sɛ ɔrai number one ɛno ti na ma aba wei ɛkɔɔ saa asase sɛm kɔsii sɛn ɔmo a ɔmo adi sika kɔsii sɛn obiara nam ne baabi eti Ofori Ata de dabi ameka sɛ Ofori Ata nyɛ correct. Ofori bra, obiara ntumi nyɛ ofoko, obiara ntumi nyɛ ofoko mɛntɛn ma aborɔfo de ntete naano Gift Ɔware baayɛ yɛkɔbɔ World Cup finals no ɔkɔ obi obi a mo nso yɛ kurɔnfo osii fam a ababaawa tiatia ne kɔn ayera ɔbaa kama owie onye na ɔnam baabi oyɛ obiara ni ha. NDC ni lawyer bi obi foko eti Ofori mama aborɔfo ne ntete, calm down, they can do foko 24 hours na ɔkɔ fie asa. Mo te hɔ nom ama NDC mo record kyerɛ sɛ mo ba aban mu no mo ntumi nkyi nipa NPP ni baako ntu mu o. This is mo third or fourth time ama ba ni mo deɛ bi a mo ba na mo kɔ mo kɔhwɛ nkurɔfoɔ a mo adam mo ne o kasa tɛvi dɛm tɛvi dɛm ne nneɛma ne nneɛma a ɔkɔkɔ yɛ ɔkɔtɔ yɛ yɛ yi so wɔ Ghana ba NPP fo Akufo Addo tumi jaili no waba nkurɔfoɔ na afa Ghana sika nyinaa di wowie a na aba bɛto anansɛm akyerɛ. Ɛna mi nim ɔbrɛ wɔ fam hɔ ɛna mi nim kɔɔso a mi tumi nya ɛna wɔn sɛ mi number, yes, mi number da abɔnten mi bɔ mi number to abɔnten nti obiara ni mi number eti ɔhɔ a ɛkɔ bɔ nyinaa mi na ɔno nfrɛ mi ɔno a wɔn sɛ wɔn fa police, immigration, fire service ɛne prison prison ɛhɔ ara na wɔn de ntotoɛ no bɛ bɛka kyerɛ wɔn sɛ ɛGhana no awiase nyɛ mo pɛ na mo pɛ mo yɛ papa o. NPP ba yi wɔn fa nipa paa mi ni mmea mi bɔ baako yɛfrɛ no Kwaku Dago ne wadi 42 years yɛfa no police service nyɛ sɛ ne wakɔ school bi anim o ss yi a yɛde ka banku yi bi wotumi aseɛ. NPP fo tumi faa no wɔyɛ wɔ police service mu wɔyɛ n'adwuma wotumi aseɛ 42 dabi yàrá mba bɛtena sɛ mo yɛ a mɛbɔ nipa ne di mɛbɔ wei mi yɛ yɛ a NPP fo mi deɛ ɔmo asɔ bi bɛyɛ dɛ ɛbɛ ha mi ne ma bɔ din wɔyɛ mi a mɛbɔ a mi ne nua te Legon wotumi aseɛ wotumi de age sɛ ewura mu 42 ni koraa ne ɛsɛ yɛ back wa back date kakra ɛkɔ n'akyi. Yɛtumi fa wɔn fa nkurɔfoɔ yi nyinaa mpanimfoɔ mmerewa ne adeade mo deɛ du sɛ mo ba bɛfa mo pɛ na internet yɛ mo dea mo pɛ na ebibia mo dea mo abie mu na nkurɔfoɔ online ne adeade mo nim sɛ mo nfa nipa na mo ga mo nim sɛ deɛ mo yɛ yie a adeɛ yɛ ayɛ toro kan yɛ ɛte mu yi mo nim sɛ mo make sure sɛ mo agye nkurɔfoɔ bi sika sɛ ɔde ne free mo ama nkurɔfoɔ atɔ fɔm mo tɔ baako mmienu baako mmienu mo atɔ ne nyinaa mo afa ways and means ayɛ mo ho scammers na mo tɔ mo sɛ network ni hɔ ɛyɛ ɔvi ɛ deliberate ɔmo hyɛ da wote adeɛ n'anim atwa kɔn na wɔn wɔ bi a ɔyɛ exam so ntwa ne kɔn ada ne kɔn na edua anaa ne kɔn onye nipa sɛ mi tu ɛyɛ program ɛsɛ mi ti twa m'ani biribi yɛ mi ɛsɛ mi ti tɛ wotɛ ne no ani fi ɛyɛ computer n'anim pɛ off ebi wɔn mo awo bia ebie wote wɔn ani apɔn ebi nyinaa yɛ plan na wɔn ayɛ wɔn ahyehyɛ biribi wɔn nim sɛ mo yɛ feli saa nipa wei mu wowia no abusa NDC MP wusa NPC no sɛ wɔn yɛ nyaatwom NDC MP wɔn yɛ nyaatwom papa wɔn yɛ nyaatwom yɛ cowards because wɔn nka no korɛ. NDC MPs mo te parliament mo nim ade papa even mmerɛ bi atwam kura ne nyɛ mo nam wɔ no ne yɛ mam slot ne yɛ ti mam slot wɔ ne mu kakra ɛma mo timi de boa mo constituency mo aba yɛ aba power ne yɛ mam slot a yɛ ni opposition o ne yɛ ɛ ɛ ɛ. Yàtọ̀ saa evidence no wɔ. Mi wɔ ne nyinaa ada na mi de MP ni mi constituency mi nim nkurɔfoɔ mi ma yɛ adwuma mi nim NDC foɔ nim ne wɔn tumi nya normal slot de mu a mo nkurɔfoɔ na mo deɛ mo baa yɛ a mo deɛ afɛ de one one ne two two ne yɛde ma mo ne the whole constituency ne ama baako anaa mmienu wode kɔma Kwaku anaa de kɔma hwan wode kɔma maame anaa papa nipa ne tetɛ wa mi atu adeɛ ɔde ama wɔn no deɛ wɔ sum fidie eti ka nneɛma nye ne wɔ wie a te sɛ allege ne wɔn ma opposition foɔ no 10 10 20 20 ne akyekyɛ wɔn region wɔn nkonko gu so na wɔn nyɛ. I'm telling you. Mummusa opposition MPs no sɛ ɔmo slot ɛso so nkyɛn NDC foɔ no anaa? Mummusa wɔn. Yes, slot. Ɛ police ni custom ni ade ade a yɛfa no, interior foɔ ma a yɛfa no a yɛfa no, busa other opposition MPs no sɛ ɔmo slot te sɛn. NDC foɔ no nya asɛn. NDC foɔ ɔmo du naano last week, mene Charles ne ɛkɔkɔ gye adeɛ wɔ parliament. Ɔmo hu yɛ MPs no nyinaa bɛyɛ nkyɛn, ɔmo complain ɛkyerɛ yɛn. Wo complain akyɛ mo papa panimu a yɛato aba ma wo constituency, wontumi ncomplain, wontumi nka mekɔgye ɛbo ade kyɛ sɛ n'anim ɔhare wɔnkɔ ka no asɛm nto no ɛso yɛbɛka because decision papa na take a wɔyɛ no muga. It is alleged wokɔ BNI a BN da mesi, it is alleged o, BNI kɔkɔ check wɔn de wɔn fa nipa, wɔn yɛ nhwehwɛmu yie na wɔn fa nipa bebree sɛ deɛ ana other sectors ne fa no, wɔn fa nipa 100 ne nipa baako atwerɛ ɛ ɔde nipa 120 di akɔ sɛ munyi 100 fi 120 ni mu na wɔte bi da na kɔhwɛ nneɛma to kan yɛyɛ protocol mu yɛ yɛ si deɛ. What's the meaning of protocol? Sɛ wo ntwɛ wo fili kɔnɔ sɛ ɛfa wo. Ɛsi ɛfa wo sese de protocol ni nyinaa biribiara ni hɔ biem. There is no protocol. NDC mbɛburu last mbɛka kyerɛw sɛ mo abere gu baabi a nka sɛ mbɛnya adwuma mi afa mu na deɛ meya ne sɛ NDC mpanimfoɔ hu wo ka na woyi party ayi chairman ne ne nkurɔfoɔ fi wɔn nyinaa ka ho bi. Other party aba, waba for 8 good years, waba for 8 good years, waba for 8 good years. Nkurɔfoɔ a nyɛ adwuma no bi anyɛ wo sɛ Akufo-Addo time 8 years nya NDC mma nyinaa tena fie. Eti waba ne ka woto bɛfa nkurɔfoɔ no a wɔfa advantage abiem asa de advantage na ama opposition foɔ ama wɔn nso asa afam. Yɛte kurom hɔ nafa nyɔma akeba bɛgyina simpie so ka kyerɛ mo sɛ mo sɛ mo fa security foɔ yɛbɛkɔ akyɛn mo ne wɔn nim meeting ɔne nkurɔfoɔ ayɛ ɛnim hyehyɛ wɔn de agu apono so na mo agya na mo te hɔ ade appointment yɛ de ma obi ne ɛyɛ ne dea, ɛyɛ ne right sɛ de ɔpɛ na ɛsɛ ɔyɛ appointment. Authority foɔ no deɛ ntina mo de wɔn maa no eti mo tumi kasa nkyerɛ sɛ me ba wei ama wo no adekoro nti a me wo mpɛ sɛ ɔyɛ A B C D wɔanyɛ deɛ mɛdi so wɔn no mɛyi wɔ afi me mma mu na wɔtumi ama obi minister na duru si yɛ fɛ nipa. This is a time a NDC foɔ dodoɔ naa bɛtumi amuvu akɔ wura mu nso nyɛ adwuma yɛ na wɔkyerɛ bi ne maame ana nana wɔn de wɔn anya bi mpo a ne ba anya bi ɛde kɔ 8 years wɔtena fie ebi age apa ho. Nyankopɔn ana bɛto obi na nkɔmu nwura mu a yɛmmɔ protocol nfɔm na wɔn nso nkɔ mu a yɛmu nyinaa mu de kum mo agya ama nipa baako ɛna wɔtake decision yɛsi mmea mi yɛ mu adi online. Dabɛn na yɛ online, dabɛn na yɛ clear saa exams no, dabɛn na yɛ NPP ta ho sɛ yɛ biribi saa ɛsɛ wɔn nyinaa kɔ police, wɔn kɔ military, wɔn kɔ immigration, wɔn nyinaa nam mu. Ɛnɛ obiara nsa kana, obiara tumi didi, obiara tumi hwɛ n'abusuafoɔ kakra na mo agya adeɛ na ma nipa baako. Yɛka wɔn so wɔn no wɔka wɔn tie wɔn tie sɛ dɛn me ne wo kasa. Institution leaders no, IGP o, ɛyi fire service o, ɔmo a wɔn de ɛda no nyinaa no, obi esu wɔn a complain and complain. Wɔn abɛsu akyerɛw. Wọ́n sè. Dabi, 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 adeɛ ɔka no misi wɔn abɛsu akyerɛw. Mpanimfoɔ bɛyɛ sɛ five nom da nyinaa wɔn asu amate. Wɔn so wɔ hefa? Wɔn nsu gu wɔn yam. O dabi deɛ kan asɛm no na gya. Asɛm no na meka no. O. Bi onipa baako. Wɔyɛ atra beebi a wɔso wɔ firi. Mi nam kwan ni mu wotuma seɛ. Dabi, wɔn yɛ afiri kwan. Na mo di ama nipa no yɛ kan mo so mo da mo to mo bo reshuffle so yɛ wɔ time ɛde yɛ reshuffle ana yɛ wɔ time ɛde yi nipa na mo ti nipa no mo kasa saa. This time twɛm na NDC fo na nfa mu a yɛwu yɛwie yɛabrabɔ. Mmeranteɛ ne mmabaawa na sɛdeɛ mu sɛdeɛ nya do yɛnim sɛ yɛpia wɔn ahyɛ adwuma mu no, wɔn ankɔ a yɛwu. Ɛndɛ sɛ metwam wɔn baabi a kɛmpɔn hɔ no dwo traffic light baabi a national security foɔ no ɛkwan no asi deɛ aduro deɛ obiara sɛ ɔpɛ Canada kɔ football no nti kɔhwɛ obiara hyɛ Ghana wei because police na anfa, migration anfa, soja anfa. Eti ɛne ɛne nkɔhwɛ sɛ bɛka bɛfa ɛhɔ soso koo yɛwie ɛbɛba hɔ. Wotem aseɛ ɛhɔ so koo na mo de saa adeɛ no ɛbɛbɛyɛ na mo kaa sɛ mo ɛka mo a ɛma mo appointees na ɛka CV nko a ka mo mbɛ qualify sɛ ɛde CV na ɛsɛ ɛde fɛ nipa a mo anka ɛma mo appointment baako kura nqualify. Wotem aseɛ nanso because of party nkurɔfoɔ bi kɔto aba no deɛ de ama wo yɛkɔ election wonim deɛ na ɛno ya yɛ me deɛ mekɔ campaign no nyinaa bi o. Nkurɔfoɔ bi appointment ɔmo amfo platform da, wɔn ankɔ different constituency da ne deɛ kakra bi na ne wɔ team because yɛyi na di yɛsɛ yɛyi na fi parliament, yɛyi na fi parliament. Wotum aseɛ etu ɔno no deɛ ɔnyɛ adwuma biem. Yɛyi mi na mi wɔ position, mi wɔ position of parliament, yɛyi mi nti mi nyɛ adwuma biem. Nipa ankɔ baabi a only one constituency hɔ pɛ ɛna ɔno pɛ wini owini ɛna ɛpɛgya adeɛ kakraka ne yɛde ama no yɛde maa no ewie yɛ ɔsɛmɛ nko adeɛ mpɛ na ɛde bɛyɛ yɛtena amena yɛ ɛsɛ sacrifice akɔ wei nne ne ɔkyena ne kan yɛde ba bɛka na obi nkyerɛ mi baabi ohyia interior minister sɛ ne ogyina platform bi so yɛ campaign ana ɔkɔ radio bi so wɔba kora ne bo afisɛfoɔ sɛ ato yampia. Yɛyɛ campaign buru campaign so yɛ adwuma no nyina wie ya na baako fa amake sure sɛ adeɛ no ɔno nko na afa no wɔsɛɛ no. Me deɛ meya no no mepɛ sɛ NPP nta opposition bɛ at least 50 years ɛyɛ. Na deɛ ɛkɔ so yi deɛ me adabraka nipa suro. Sogyafoɔ ne police ne adeade anka yɛfa yi ɛkɔsii sɛn? Military deɛ nipa de agye ɛno nso agye agu anim baabi ɛwɔ. Adɛn? Yɛwie ne yɛba hanom a ne nyinaa awu. Fire service a fire service de mu ɛno mpa na ɛfo ɛno koraa deɛ ne koo yɛnim baabi ɛfaeɛ na moaseta slot wɔasa slot de ama wo wo korɔ ne so namfofoɔ ne adeade na watɛn mu obiara na mpanimfoɔ so ayɛ din sɛ monto mbo Nyankopɔn nkyerɛ hwee ɛyɛ nipa na yɛ appointment ɛsɛ nipa tumi kyɛgye nipa ntɛmpa yi ara so ɛma nipa tumi gyina ne nan so ɛma yɛ change nneɛma nipa no ase wɔte sɛ mampam deɛ ɔbɛka bi ɔso ɔntia ɔte ne ho yɛ dɛn nyɛ ɔna ade maa no position papa yɛ de ma obi a n'aso ɔden position wura yɛde yɛ adeɛ wɔ fie yɛde ma obi a n'aso ɔden the day a yɛde posi appointment yi maa no yɛ a yɛde tiwa akɔhyɛ n'ase pɛ nam sɛ asɛm asi ɛsɛm bɛɛ nie tiwa yɛ obi a transfer ne fi police service de kɔ ayi nti so ɔkɔyɛ adviser to the interior minister na wo asɛm bɛn na mo ka no ɛhɔ ne yɛba bɛfa ne yɛde afa yɛso yɛn nkurɔfoɔ ɛne yɛayɛ adeɛ na ti waa na ɔno na Akufo Addo gyina wɔ promote no bɛyɛ ten times ɔno NPP national women organizer no wode ne ɔkɔ advice who na moyɛ reshuffle moyɛ ne sɛn in politics ɛsɛ wo use wo use wisdom ɛsɛ wo use w'adwene sɛ adeɛ no a yɛyɛ no deɛ na ɛbɛnya benefit wɔ mu wɔagya saa nneɛma wɔ nyinaa yɛ saa nneɛma wɔ nyinaa yɛka mo so kwadwo mu mu ama no yɛka mo so mu aduru time yɛnte saa adeɛ no ase ɛne ɛntietie this time is better sɛ ɔmampanin ne appointing authority foɔ bɛsɔre sɛ daabi o adeɛ no de baabi ɛkɔɛ no deɛ adabraka yɛ Ɔfa wayɛ bi ɛyɛ deɛ ɔde baayɛ no because saa tɛmɛ ma appointment. Tiwa de awo si na IGP na ɔmo mpɛ sɛ ɔmo de bɛ ma no. Yes. Onyaa na ɔde ama Tiwa. How? Nti buga yɛ tiwa ehu ɛna mo gyegye so. Wɔn mampanin sɛ wɔn agye dodo o. Wɔyɛ adviser to the minister of interior. Yɛasan ne no kɔ hɔ anaa wɔyɛ adviser. Wose na sɛ adan na sɛ wasan wɔ tamfo de kɔ baabi ewu fie. Wate bi da sɛ atiwa yi muga me mpɛ wasɛm a me me dan no mpo ama ntwam. Adɛn na ɛsɛ yɛde wo ba sɛ me ne wo ntena dɛm but me mpɛ wasɛm nyɛ hwɛ nyɛ adwuma. Adwuma bɛn no wɔ advice who? From Yoko to. To adɛn ntia? Adɛn na ɛsɛ yɛ saa nneɛma wei? Yɛ make sure mo aba na NDC aba no Ghana no a moyɛ no saa no monhwɛ ne yɛ o agorɔ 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 na hwii nti sɛ ɛwom moaku yɛn. Yɛnom bi aka nsɛm a ɛnni kwan sɛ yɛka, yɛyɛ adwuma a ɛnni kwan sɛ yɛyɛ, yɛannya benefit biara wɔ mu so a nkurɔfoɔ bɛsa abɛbo yɛn, aku yɛn. Ɛti sɛ nnipa pɛ ho a, montoto nneɛma no yie. Ɔmampanin, adwuma deɛ woyɛ, but appointees no, woyɛ adwuma a, ɛno nko ara na ɛma me ɔmampanin duru baabi a, me, me, me support ne course bi. Wɔde adwuma ma obi a, ɔntie abɔntenfoɔ asɛm. Ɛno ara sɛ yɛ, yɛ, saa na baako yi, galamseyfoɔ deɛ yɛde yɛ, me ne me ne wo kasa, me ne Makati yɛdu Yoko, yɛ papers da Yoko bɛyɛ sɛ 4 months nie, obiara mfɛ, obiara mfi yɛ. Nneɛma apɔnte nipa no ti abɔnten so kakra. Moatena ama nneɛma buru nipa so ama nhyehyɛe ɛkɔ so nyɛ. Interior ade mu yɛmfa police foɔ, yɛmfa migration, yɛnyɛ wei. Wei so nka ne yɛ ne sɛn? Adɛn na ɛsɛ ebiam dendenne protocol ɛho nhia sɛ yɛbɛtwerɛ exams biara yɛn ho. Wɔkɔ a wɔpaase o ampaase o ɛyɛ protocol. Ti protocol means what? Police service ebi kɔ adeɛ na wɔn kɔyɛ. Obi kɔ gyina traffic light ɛhɔ na yɛtwerɛ aborɔfo. Ɛhɔ yɛtwerɛ aborɔfo wɔ traffic light mu. Borɔfo dodoɔ sɛ na wɔn ka. Etuo na ɛkɔ kyerɛ ne to. Ɛwɔ kɔkɔ gaade nneɛma. Ɛno na ɛsɛ yɛ so adeɛ dede deɛ na ɛsɛ yɛ a yɛtumi agyae ama saa nneɛma wɔ nyinaa to ne yɛ nipa baako na yɛgyae ne yɛn nkɔla yɛ de wɔn kɔɔ yɛn nyinaa obi esu. Mesi bra bɛhwɛ na wɔn deɛ na yɛ meyɛ mpo. Even the ɛyi ɛyi wei deɛ no military deɛ no NPP foɔ a ne wɔn wɔn a wɔn wɔn deɛ wɔn nka ho no NPP foɔ mi nim nipa bɛyɛ 10 wɔn nyinaa tumi kɔ apaase akɔ medicals NPP foɔ mi wɔ list ni nyinaa wɔn a ɛde wɔn kɔɔ so wɔn yɛ protocol including nipa baako mmienu a ɛdi kyɛw wɔn nyinaa deɛ yɛnte hwee nfa wɔn wo yɛsɛ yɛbɛ yɛbɛfrɛ wɔn wɔbɛfrɛ ndaba yi and yɛtumi normal one tumi fam gya protocol ɛyɛ only NDC. Mo enjoy. Charles yɛnkɔ. Ɛyɛ a na watiatia break. Ɔda break deɛ ɛbɛtia. Woyɛ asɛmpa a yɛbɛka. Woyɛ bɔne a yɛbɛka. Ma menkyia wo. Woayɛ wo ho osi akwan. Woma nipa nka n'asɛm. Outside gentility, home cry. Na makyia wo production. Muga Kwadwo aka nsɛm no bebree. But yɛmmisa yɛn ho sɛ national security operatives, newly recruited ones no, 9 months nie. Bisa, bisa, mede hyɛ wo nsa. Bisa sɛ yɛtua wɔn ka anaa? Wonnim owu a na wahwɛ na. Ah, wo se dɛn? National security fo ɔmo afɔ ɔmo foforɔ no, 9 months nie. Hwehwɛ mu hwɛ sɛ ɔmo atua ɔmo ka. Mebisa wo asɛm, hwehwɛ mu sɛ ɔmo atua ɔmo ka. Meanwhile, yɛwɔ national security minister. Eh? A wɔdidi, ɔkɔba, ɔyɛ biribiara left and right. Amanfoɔ a wɔafa wɔn adwuma no, you are not thinking about them. Ɛyɛ security threat. Gabi, Venezuela president ɔmo America tumi kɔkyere no no, it is because ɔmo a compromise the security people. Ɔmo compromise ɔmo nti sogyafoɔ ɔmo wɔ Jubilee House ɔmo ɔmo atwa ɔmo ho ahyia let them enjoy ma ɔmo ndidi me sɛnea ɛbɛyɛ a tax bi bɔ ɔmo betumi asɔre ako atia ba wɔyɛ sɛ na amanfoɔ compromise ɔmo a asa a security threat ɔmo compromise kɔm di ɔmo o Rabi kɔm di boys wɔ kurom wohyia ɔmo a na wobɛhu de sɛ kɔm de na obi twa kakra ma no pɛ ɛbɛkɔ 9 months adɛn nyɛ korɔ no ɔbɛbɔ 9 months na wafa obi na wontumi ntwa na na okura tuo okura pistol dɛn na ɔbɛyɛ ɔbɛhyia amanfo asisi ɔmo agye ɛ si ba yɛde adwuma ama amanfo a yɛnhwɛ ɔmo adwene mu first. It is not for anything amara ne kaa sɛ wodi obi bɛkɔ parliament a ɛsɛ sɛ otumi hu yɛ kyɛke n'adwene mu hu sɛ neɛ teɛ sɛ ɔyɛ papa anaa ɔnyɛ papa. Rabi Kwadwa ka yɛfrɛ ne sɛ yi interior hɔ no waka no bebree. Mutaka dze na nka menim sɛ pampers na ɔntumi tɔ ɔwɔ record ɔkɔyɛ ayi sports minister ɛde to so atɔ pampers na so nti anka wei mu aba yi bɛma no adwuma na ɔde no kɔ gender ɔnkɔtɔ pampers na ɔnkyekyɛ ama amanfoɔ ne n'asefo ɔtam Mutaka na wɔtam ɛ ministry kakraka wei na wodi ahyɛ ne nsa sɛ ɔngye ɔna agye na wayɛ no basaa cool. Rabi o kyinkyin gaa ne na ase sɛ ɔno deɛ woka pampers ɔmo nim deɛ ɛtoa so. Atiefoɔ ɔmo yɛ fast tu ɔmo nim atiefoɔ yɛ ahwɛfoɔ ɔmo nim ɔyɛ sɛ ɛna wayɛ hɔ toro kaa Rabi. Ɛwɔ kwan bɛɛ so? O saa recruitment asoma Kwadwo kan ma list ne mmra ɛ wobɛhu nipa ɔmo afɔm ɛna wobɛhu sɛ NDC foot soldiers bɛyɛ demonstration ɔmo nka ho bi. I am telling you on authority di ɔmo agye afi constituency ɛnkɔ baabiara region ɛnkɔ baabiara ɔmo akyɛ ade na awia nso ɔmo de ba is done. Ɛno ne saa aptitude test yi ɔmo de aba abɛyɛ no toro kaa yi. Hwɛ aptitude test no me mi de mi phone to amanfoɔ ɔmo akɔyɛ a tɛsɛ 30 minutes ne nyinaa ɛyɛ empty. Wantumi anyɛ hwɛ wantumi antwerɛ ɔsan ne ɔlog ɔnaa pɛ na ate kɔ 30 minutes na wasɔre na ɔkɔ. Ebi nhyehyɛ sɛ bi ɔmo bɛma Nti ɔmo no answers na ɛyɛ another opportunity ama ɔmo asan atwerɛ. Ɔsɛ ɔbɛyɛ. Saa na metete. Ɔnyɛ hwee wawie ɔne ɔmo awie elimination by rough tactics wawie. Rabi aban wei wa ho ma yɛn ka no kora nkyerɛ aban yɛsi wɔn kwan nyɛ da ɛna yɛntumi nka na mo nkyene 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 nti mu a yɛbɛka. Sɛ bɔ ma fi. Yes, may he so rest in peace. Amen. Mugabe nipa bɛɛ mmiɛnsa anaa institution bɛɛ three four bi pɛ na ayɛ adwuma o ɛna aban wei din ho ayɛ akɔnɔ kɛkɛ. To force. Woyi Sammy Gyamfi ne Ato Forson ɛne energy gyina for light na ɛne agrika ne ɔmo aka yi ɛɛ fishery ministry ogu hɔ kakra kakra. Oh no, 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 please, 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 please. Please sɛn? Please. Bisame si deɛ nti na mekasa mɛnyɛ me please please sɛn yɛwɔ police station. Wabi mesi wɔ ogu hɔ premise wopa fa phone na frɛ mo sɛ premise fo ɛkɔ anaa ɛyɛ one premise nkɔ wokɔ a fishing harbour baako a yɛwɔ ɛwɔ Tema New Town 45 vessels no wa stop mu nya asoma mu nyɛ adwuma. What? From January till today obiara nko nso agye ɔmo atua registration sika ɔmo sɛ mi bɔ afrɛ Fisheries Commission no na yɛn kasa. You can't do that sɛ wa register company ni wɔ Ghana agye no taxes agye no biribi a wowie a wɔ sɛ mɛnfihye within Ghana territory. Who does that? Mugabe see your checks wo Mugabe Mugabe must do your check. Wopa fa minister ne to so na ɔnka kyerɛ me sɛ asɛm a meka nyɛ nokorɛ. Yɛwɔ 45 vessels, not a single one of it ɛna ɛyɛ aban dea. Ghana aban ni vessel yɛnni bi. Ship yɛnni no. Yɛnni fishing vessel ɛyɛ privately owned ɛna ɛwɔ a 45 ne nyinaa nyɛ adwuma. Sɛ pa da ɛna musuo no so. Suma wo TV fɔ ma ɔmo fa camera no nkɔ Tema New Town na kɔhwɛ egu hɔ. Nkɔ nsuo so. Nkɔ baabi a wagrandi wɔn. Who does that? Eh? Woyɛ si ɛnyɛ saa sita mo anya yi na mo pɛ si wɔn gye fi mu nsam. Ɔda mi to sɛ dɛn ne hɔ nom no. Tema. Tema deɛ yi. Ɔbɛ lusu. Saa adeɛ taa mu saa kɔ a ɔbɛ lusu. Mo ka mi nim ayi vessel bi a watua bɛ 90,000, 90,000 for 3 months. 900 million o Ghana. Yeah, 90,000 for 3 months. Na that's registration o. Watua, ɔnkɔ adwuma, ogyina hɔ. 3 months ne bɛ so. 3 months no bɛ so, January to March. Upa. Ebi nie. Yes, ɛni nie. Ɔmo na egu hɔ no, obi ankɔ ma ɔmo na egu yi. Power 97 na Facebook. Obi ankɔ ɛma. Wakɔ hɔ. Oh, mo na picture no wa na twa yɛ. Yɛn na ekotwa yɛ. Yɛn na ekotwa picture no. Yɛ sɛ obi twa de yɛn. Ɛnyɛ sɛ obi na twa yɛ, yɛn na ekotwa picture no. Upa mɛma receipt of obi a watua. Mɛ watua 90,000 plus Ghana cedis for 3 months, ebesi nnɛ ontu vessel nkɔ ɛnkɔ ma. Who does that? Mɛ sɛ mɛ dɛ wo production sɛ mo nfɛ minister no na ɔnka sɛ ɛnyɛ no korɛ sɛ wosɛ ɔmo yɛ China vessels no yɛ owned by Chinese a yɛn ti Ghana ha ɛ yɛ estate bebree wɔ Ghana ha yi, ɛnyɛ aborɔfo dea? Burabi, ɛnyɛ aborɔfo dea? Estate bebree wɔ Ghana ha yi saa apartment, ɛnyɛ aborɔfo na esi? Aborɔfo ni ɔde Emiliata Shama. Shama MP. Yes. Production team, mo try mo reach out to her. Misi mo nfɛ na mo bisa no. You see, you don't do these things. Wei nyinaa egu aban no ho fi. Mmaa no nyinaa gu mmaa a wɔkɔfa does fish not no. help aban. Ɔmo nyinaa gu fie. Nti ɛnɛ Kɔ hɔ gu ɔmo nsuo mo n'ano. kura cold stores no ɛna ɛyɛ business. Nea ɔwɔ vessel ɔntumi nyɛ business, nti cold store fɔ na ɛkra canoe fo yi, canoe deɛ na obetumi ayi. Rabi, asɛm wei, wa hire dan, wo hire dan na wotua dan ka, nyɛ wo plot no na wote wo si 12 nautical miles no ɔntumi nyɛ fishing wom. Who does that? Baabi a wagye ne sika wɔ no, ɔntumi nyɛ. Ɛna maka mɛ sɛ fɛ minister na egu m'anim ase nɛ, call her and show me on this show sɛ premix fuel no ɛkɔ owi a wɔn bɛka kyerɛ mi sɛ 45 vessels no wangrandi wɔn. See, they have given you job, yiwu yam na fa yɛ adwuma na yɛ ne yie. Woyɛ ne yie a na ɛbɛbɔ aban no. Ɛnɛ de moanya o, rabi, moanya o. Ɔsɛ ɔpɛ 60 minister, 60 kura mo ama wɔnfa nwie yi o. Defence minister kɔ ebesi nnɛ yɛntumi replace yɛ. Rabi, na kakra na moanya mo sɛ mobɛyɛ ne yie na aso afoforɔ so no, dabi, mo nko ara ɛna mo sɛɛ nneɛma ɛwɔ fam because the national security is not willing to give accurate report. Because bibi sɛ ɔmo na ɛsɛ ɔmo to president fo, they must speak the information na mo kɔ kakyɛ president sɛ wei deɛ ɛmmoa aban no o, wei deɛ di sɛ ɛbɛba national security no nso a yɛhu afotuo bia ni wɔn di kɔ. Ɔno nkɔ adwuma. They collide and write report na minister di bɛkɔ, ɛno ana mo di kɔ. Ɛno no yɛ nnɛ tí mo di ni sɛ yaa saa good will wey aban wei enjoy wei ɛna ahyɛ ase erode no. Good will no, ɛno ana ahyɛ ase so tete nkakra nkakra no. Ɛyɛ aban na eyi ne ho fi power o, ɛnyɛ temamufoɔ na eyi aban no fi power. Nti wodi tumi mu obi na ɔ misbehave one two one two na amanfoɔ ɛka quickly wafɛ nipa na tea no, wotea no ahu so wɔn straighten ne ho a wayi no adi. The power is for you. Na mekɔ dɛ nwanwa. Mugabe, I am surprised because amanfo a president ayi wɔn as ministers, mehu obi a ne ho yɛ hu a president mi enyi na di. I don't know amanfo a wɔayi wɔn as ministers. I don't see anyone who is so fearful to the extent say president cannot fire nipa no. CEOs yi, wɔn a ne ho yɛ hu ɛwɔ CEOs no mu a wɔntumi nyi na di na wagya wɔn ɛna wɔn yɛ nea wɔn pɛ. No, Rabi, saa adeɛ wei yɛ kan yɛ wokae mu nti abrɛ so yɛ kan yɛ sam sɛ wobɛyɛ adwuma no nyinaa, nneɛma nketenkete bi sei nipa system ne sika bebree bi a wɔn gu yi na nka defence minister kɔ a, quickly yɛ replacement no bo a replace mo obi mbɛyɛ. Wonyɛ obi a Mugabe wɔ ha, Kwadwo wɔ ha, nipa bebree gu ha. Ayi ɛɛ ɛɛ soja ni bi wɔ ɛhanom odi sɛ mo nfa mma amanfoɔ no mu nye bi. Environment ɛda hɔ, vacancy wɔ hɔ. Baabi environment nipa náà ɛdi ɛsɛ ɔhwɛ hɔ no, baabi a ɔno yɛde ama no bɔ nhwɛ hɔ, wosibisa de environment aka ne ho. Aba. Kojo, yɛn kɔ yɛ. Yɛn mu ni ɛkɔ no. Masa ɛ wɛ esi yɛ 2016. Ɛ mɛ nkɔ hɔ, please. Mɛ nkɔ yɛ, mɛ nkɔ 2016. O presi yɛn ma appoint foforɔ a, presi yɛ appoint foforɔ, but. Yɛ ti yɛ kyerɛ nea esi asi 2016. 2016 deɛ na esi yɛ. O sisan afutuo, yɛn fa afutuo, yɛn ntie nea mo ka saa na akɔ dwiri agu. Mama ka kyerɛ sɛ we say change person, wɔyɛ new person. Ɔbaa yɛ yɛ hu new person based on appointment a wayɛ, youth odi aba. Efi so mímí ɔyɛ appointment si fine, wo obetumi atia obiara. But so far because so good. Ɔmo a ɔmo wɔ hɔ nyinaa mi hu. So obi yɛ nea adwuma. Nea ɔso si ni maa bi na ɔwɔ maa ma fi mi nim so who is no kyɛ sɛ nkora nkora wọn na yɛ ni age meter ɔma na mini ayi. Ɔmo ɔmo so ɔmo bɔ adwuma. That is the point na onipa ne yɛ nfonso atea no, wotia na wamfa yi na di. The only way Mahama will succeed today, saa legacy term wey ɛne so ɔbɛte intelligence unit on his personal level so ɔmo bɛ pick information different from their national security for the man no, because I don't want him to rely on national security. National security na fail Akufo-Addo no mo. If he relies on them, they will fail him like they are failing him, because nneɛma no bi wɔ hɔ a rabi ɔmo nka nokorɛ nkyerɛ no. Attorney General tumi kɔ gyina Jubilee House ɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ saa directives a ɔmo kaa se ɔmo yokofoɔ investigate Yami ni Abanga no, report na yɛ ready. Mi wọn fún obiara. Nti report bɛsi nnɛ, report no ma yɛ, yɛbɛsi nnɛ, report no ma yɛ. Who does that? Na ɔnam hɔ okura ne tumi. Attorney General tumi bɛhyɛ ɔbɔ so by March deɛ na Ken Ofori-Atta duru Ghana meboa February ending na wahyɛ date na atwam na ɔnenam hɔ na wakɔyɛ sɛ miko miko mede amanfoɔ ɛkɔkɔ ɔnyɛ na ɔnenam hɔ. Owura no wakum owura, wɔde sika ato owura kuma twa ti owura ti fiɛn afi so. There is no more owura, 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 owura. NDC fo yɛ dede na Operation Recover All Loot anyɛ nea kunu wawie nti nnɛ waka n'ano atum ohun nea ɔyɛ ne ho bi ɔde akɔ legal education wagya owura aka weinom weinom ɛna ebegu aban no. Nti President John Dramani Mahama tumi ni crowd, parliament support no wɔ hɔ, Ghanafoɔ ta w'akyi. Minister a wɔmmɔ ne ho mbɔde yi na di siwa a wɔnyɛ n'adwuma yɛ yi na di. Let them go. There are a lot of people behind bench. Amanfoɔ dodoɔ n'ate bench, wɔn anyɛ adwuma no bi anyɛ o. Ebi a wodi ama wɔn mfasoɔ bi anyɛ wɔn so, wɔn ntia afutuo, wɔn ntena adwuma mu, ahomasoɔ policies fo ɛna egu aban wei. Yɛka yɛ no mo antie, mokɔfa akoko bɔs yi ba na ɛkyɛn mo si ɛnyɛ ɛno nie results no aba no. Eric Adjei nya ne deɛ ketewa yi, one letter, one letter na Eric Adjei twɛ ɛna ɔde aresɛte baabi ɔte mi wa. Ɛso mu yɛ ni hɔ no wate biribi wɔ hɔ no na go ba yɛ o gye biribi awie yɛ one letter, one letter. We don't need letters, one letter awie aba. From Good Morning to Cocoa Board, who does that? Good Morning Ghana akɔta Cocoa Board ɛna mo ana abɛyɛ Good Morning no ɛsɛ Good Morning na mo discuss issue no ɛnyɛ. The president must take it from now. The only way obetuma save aban aban de sɛ ɔmo atete ɔmo CEO ne ne deputies ne senior staff, ɔmo atete ɔmo akatua so. Wabi wɔn ɛno kora de mi. Ɔmo didi Ghana fo atɛm. Ɔmo te so sɛn? 10 and 20%. Pay ni yɛ sɛn na ɔmo ni yɛ nye calculation? 86,540. Pay ni yɛ sɛn? Ɔmo mmɛkyɛ ɔmo pay na ɔmo si ɔmo te 10% na yɛ nye calculation no na yɛn gyi sa sika. Na kyɛkɛ koko dodoɔ, bɔtɔ dodoɔ kura baako fo. Na wɔn na wɔn fi kɔkɔ de dɔn na mo de bɛ yɛ obi a. Nkuruma na ɔmo na de saa bɔ no to hɔ. Wɔn na de bɔ bɛya. Sika na ɔmo gye no, ɔmo ba yɛ no mo abɛ pagya mu ana. Ɔbaa no ɔyɛ dɛ tie. Wo de wie. Ɔbaa yɛ no si obi nka sɛ Randy na akɔ create problem no, but Randy bɛɛ yɛ no yɛdi hɔ maa no no one year ni dɛ na na ɔyɛ ɛnɛ na asɛm aba na Randy bɛ bɛka kyerɛ sɛ Cocoa Board abɔ kaa to hɔ. Ɔkɔ na Cocoa Board na ɔmo mbɔ kaa to hɔ yɛ ɔkɔ na kan ni hɔ. Mugabe. Mebisa wo asɛm, ɔkɔɔ hɔ na ka no nni hɔ. Wokɔɛ na ka no wɔ hɔ, ɛna wayɛ w'adwene sɛ wonka hwee. Ɛna waka wo nan ato so. Ɛna wo move left and right because you are okay. Ɛna ade no asesa no deɛ woba bɛka kyerɛ sɛ na ka wɔ hɔ. Ɛka no nti na wei asi anaa? No! Yɛnka nokorɛ nkyɛ nipa no ɛnte, ɛnyɛ ka no nti. Na Cocoa Board wɔ over 18,000 workers. Why? 18,000, ma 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 correct figure. Cocoa Board, ɔmo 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 staff, permanent staff yɛ 10,014. Permanent staff 10,014. Ɛfa mɛ sɛ ɔga ɛsɛ. Contract workers ɛyɛ 8,671, forming 46%. Na yɛ akɔyɛ wo CEO na wakɔtɔ na you couldn't correct this mistake. Wosi jusac, jusac, jusac. When na wodi na akɔ EOCO? When na wodi na akɔ NIB? When po na wama CID for investigating no? Well, NPP lose, NDC lose election, NPP take you over. Opuni, go and check when Opuni was arranged. Ɔmo ti Opuni, ɔmo ti ni labɛn. After one month later. After one month, aban sisan na one month ɔmo ti Opuni. Season bibia. Season ni bibia because ɔmo suspect foul play. 8 years na ɔkɔ court. O de ma ba yɛ di si wa ma na wakɔ tena hɔ one whole year one anyɛ hwee na asɛm aba aba abɛka kyerɛ Ghana fɔ sɛ na mo de ka, na mo de ka di dɛ yi. A Ghana abɛn ni ka, aban bɛ na ni ka. Yɛ de ade no ma na owu so, owu so coefficient coefficient football analysis yɛn fa nyɛ Cocoa Board adwuma bɛ yɛ aka na mo atie bɔkɔɔ. Ɛnyɛ hwee. Me Randy, obi a n'ani wu ade anka nɛɛse ɔkɔ president wo deɛ, ɛnyɛ hwee. GBC wɔ hɔ na mi nkɔ GBC ɛhɔ na mi wɔ capabilities ma yɛ media adwuma. Wayɛ media adwuma, ɔnkɔhwɛ na yɛnyɛ GBC yɛ GBC, the whole Ghana o, the whole Ghana, district biara GBC wɔ reps wɔ. Ɔnkɔhwɛ na ɔmu nyɛ ne yie, but no nipa bibini sika wɔ hɔ no, ɛhɔ no mo yɛ dɛ no. Mugabe, wokɔ Cocoa Board a, ɔwerɛ bɛ hɔ. Wokɔ GFA kɔ adɛ, wontumi ɛhɔ so. GBC wɔn kɔ yɛ ne yie ma yɛ kwadwo n'anim. GBC ɔsɛ sɛ ɔmo yi dɛn? Sincerely yours, sincerely yours. Ɔkɔ yɛ na ɔmo nyɛ ne yie na ɔmo ntumi fa football ne n'ase fo ɛma Ghana yɛ so ɛho tɔ yɛ, because Mugabe, ade ne deɛ, sɛ yɛsi yɛ bɛ asɛse ministry to ministry, agency to agency a, Mugabe, maka kyerɛw, woyi finance, woyi agric, woyi energy, woyi Sammy Gyamfi hɔ, wọn na ɔde bɛka ho. Combat. Wode combat a ɔbaayɛ no a, company na agu tio. Young boy, company na gu agu o. Combat wo. Na matches kura wosɔ hɔ a nso na wabɛ spark, wa spark tɔ a machine si gye adwuma duru a, ba mo kwan no nyɛ, mo kwan no nyɛ. Mugabe, nanu ayɛ fa hɔ. Ɛnɛ ɛnɛ mi kɔ yɛ. O Mugabe, kwan ma yɛn ka asɛm, ma yɛn ka asɛm. Mɛ mesi wo yɛ topic o. Saa wo suban wo nti ɛbɛyɛ o topic next week. Producer, take note. Na mo ama na next week mo amɛ. Wɔyɛ ma yɛ. Friday no yɛ ɛba by force. Na yɛ. Na yɛ force. Yɛ ba kɔ wɔ biara. O de ɔfɔ atra yɛ. Na ɔba na ma amɛ. Ɛyɛ mi de fa na na yɛ sɔ ni yɛ ama so. Nicholas ma obi ma. Yɛ mo nyɛ show no fine. Ɔyɛ topic. Yɛ mesi wo deɛ tra yɛ si next week bɛka sɛ wo nfa yɛ ma wo tɛ na bɛ pia yɛ. Ayi mo mba. O na wo deɛ, wo deɛ di agorɔ as if sɛ wo nim yɛ yɛ nya awo o, yɛ nu na yɛ o mu nti o sɛ yɛ bɔ 4 4 5 5. 4 4 2. 4 4 2 ne a bɛ pie. Rabi, mo kwan deɛ nyɛ ma yɛ nka, wo ntumi nka sɛ a whole tour tour anim hɔ sɛ photo so yɛ manhole so you don't know what is this no. Sɛntuo, ɛyɛ hɔ yɛ. Sɛntuo hɔ nom kɔ ah, dabi dabi, ɛyɛ bad. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.